Owo a owo wapna no broni beka say the stranger in your gates. Abusiafo kwata mu nyinara yegusuara ene usua prempren no kwasama ewo Deuteronomy enhoma no mo. Ene na wotwe mu yewo adusua etoso anim. Se wo hwe adusua na tifi asem na ose ohoho a owo wapna no. Ye toaso e dia free last week dia no ye dia mu pensem mu ebebre osesia. Na eminim se na ye no say omo na okasa kira na say o kama ye no so because it's just like today no bob we say the yere ni makura ni mo na wo ba wo be ye kikikiki na ni onyam kakra wo no na fi na bo no no bribe no abia no ko tue ska wo abetu akese na say so fo ahira akese na odi adekro no ye di no ana enye no de no odi di obi Muma memamu akwaba na mfe yemfa asida pesi enso emfa matwedi ampo nyankopon sanse na dom na humobro na ama menomienu yeda so ete enkwamui kota ye mu nyirara ye ne wo esua dusua bia no kwasem ni se de pa ye emprempren no kwasem a ewo Deuteronomy enhoma no mo enne na wotwe mu ye wo adusua etoso enum se ne medi kanka ye no wo hwe atifi asem na ose owo a owo wapna no stranger in your gates ye ba be hwe adisia no bi se etoaso fiti last week die no na fe ye de etoaso beye de pa ye ti se wafidie eda hase a pa cho menyi wafidie emfiri ase sanse adisia ye ebeboa ye pa ye enne no ye special day sanse ye wo yenua ba kitwa special pa yenua ba Ivana abna dwene ho frempon o de nanyom de o to na fe wo de adisua nanim na wo wia ye de adisua no pensem mo ebeto am so River,
yɛda yɛnua ba yi ase yɛnua ba yi abɔfra ketewa a wayɛ abom na kwasɛm ne sɛ nene no wote a wotumi sɛ ɛfiri heaven na ɛba onyankopɔn ɛnhyira no wɔ ɛnwom a wɔde abrɛ menim yie sɛ w'ani agye ɛnwom ɛno ho abusuafoɔ yɛbɛhwɛ yɛn adesua no mu na ansa no ma menna abusuafoɔ no adi na afei yɛmfa yɛni ɛnhwɛ yɛ adesua no mu mede mosomfo Bismarck Mensa ɛnɛ onyankopɔn adom me wɔ Elder Japheth Obisi Amankwa ɛwɔ me nkyɛn ha sɛ Elder yɛmo akɔ aba great na afei me botra Elder me san akɔ Elder Kingsford Duabo amanso ɛna ɛte mfimfini no Elder yɛmo akɔ aba na mekɔ etire no ho akrampo a Elder Hansen Asamoah nso na ɛte etire no ho ano Elder yɛmo akɔ aba mpinifo yi mo a mota ahwɛ no nso ɔmoboa paa ma saa adwumadie yi ɛkɔ yie ma yɛtumi ɛde brɛ mo meda mo ase nso sɛ yɛto nsa frɛ mo moaba ɛndɛ na ɔtwi adesua no ɔse ɔhohoɔ a ɔwɔ wapona no moma yɛnkate na Elder Kingsford ɛmmɔ mpaeɛ ɛma yɛn Soronko kwa so yɛda wase soro hene ɔdɔ kɛse a dada nyinaa woyi na di kyerɛ ɔma woto nsa frɛ na afei wokyerɛkyerɛ wasɛm wosɛ wasɛm no yɛ nkwa wasɛm no yɛ kanea wɔ yɛ danse nti yɛsrɛ wo sɛ ma wasɛm yi mɛdi yɛ anim mmerɛ a yɛsua yi wɔn nkronkron no amɛtena yɛ mu na afei wɔma yɛn te aseɛ na afei yɛnyɛ wasɛm yi ɛni ɛme yɛn na afei yɛntumi fa mmɔbra pa nhyɛ odi animuonyam ma nhyerɛ brade nyinaa so na nka yɛn ho mmerɛ a yɛatena ase na yɛsua wasɛm yɛtie miɛntie ngu yɛ asom kɛkɛ na mmom yɛmfa nyɛ adwuma ɛwɔ yɛ abrabɔ mu yɛsrɛ wɔ yɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen amen great ya tun safre nyankopon mu abetena yemu de ne ebetimi ahwe yen adesua no ye wadesua etoso enum sene medi kankan kwata mu nyara no ye hwe Deuteronomy nwoma no o hwe last week adesua na num se we no etoa so eye me pa because it's just sene adesua no shase from Deuteronomy chapter 6 verse 5 na Mose previously no na yadi kan hwe apam no everlasting covenant se no mbedru bɔhye ehye na no na afei Mose ekyekye wo mo apam no mu emunsem ne afei ya sa previously ni asa hwe abakosema Moses ade amomo enti sesi ya de na akwakoye se afei de Mose pese ɔkyerɛ omo se no di share ade na se no ase one narrative story na say wo can story ni na say ebi no mo deda o mo ebi no mo mfa ne serious na ebi na fe de do ba bi o si tie na say ka se tie dia na fe say de wo a wada bi asori na fe de me ba be kan die o se tie gu watum because eno no very very important na tie no de etoso no se o se obedo Ewurade Onyankopon na fe o kyerɛ mo se Ewurade Nyankopon oyɛ baako pɛ mo be kɔ no mo hu se Onyankopon yɛ den oyɛ baako na fe fo akoma fa wadwene ne obi bia me saasɛm o kan na saa question no obi ko bisa Yesu Kristo se mra no ne hi ne dikan na Yesu Kristo ko tu Deuteronomy ama ekura ka se ebi no ka sa pam dada we yɛ mfa anya hwe ba Yesu su ko bisa na sama no wakotu verbatim from apam dada enti wo hwɛ ende de no nso a ase question no obi ko bisa Yesu Kristo no oka enu wie no no sa ka ba ko de to aso ba ko no nso timi se Deuteronomy nwoma ya mu na Yesu Kristo efa asem no edi free eje se do yonko ese wo enti ye ba be hwɛ ende na otwi mu ɔse ɔhoho a ɔwɔ wapona no ɛyɛ ɔsɛsɛm a na yi Mose de ma Israel for na bra na ɔmo gina ɛhye na ɔmo bɛkɔ Kena no ɛho ɛfa ne bi ɛne yapone enti ye ba be hwɛ ɔhoho a ɔwɔ wapona no na afei yahwɛ adesua yebetimi asua free saa afutu a Moses ɛde ɛma wo mo no yɛnka abɔsɛm no yɛbɛfa afiri Deuteronomy nwoma no ɛtie yɛdu yimu du enkron no Openi Hansen say o ho no ma obetimi akan de amayen enti monno ahoho
ɛfiri sɛ moyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so. Amen. Great. Me da ase pa no ene ya pone ho kakra no nti mo ndo ahowo fi se mo ye ahowo e wo Misraim asase so am se ye kum no ensem ye ebeba ye nkasa mu ne afei ye ncheche mu no mi but answer na meba Elder Japheth so na wa cheche ensem bi mu no ma ye nko Deuteronomy chapter 10 wana yenka 1 and 2 na fi wahuri akan 14 to 16 no na fi mama Elder Japheth abamu e wa hase Deuteronomy ti do nkemu ba ko ne mienu no saa bre no na Awurade ka kire me se sene abopono mienu se kane de no na fafro bra me nchen bepo no so na ye dua adaka na mekire nsem a ewo kane apono a obubuo ye no so no mahye apono no so na fasie adaka no mu that is number 2 no verse 14 no to 16 no hwe osoro ne osoro musoro ye Awurade wo Nyankopon dia asase ne dia ewu mu nyina nanso wonananom nko na Awurade bata won ho se obedo won na wayi won asefo a wodi won akire a enemo efiri aman nyina mu se de etie nei enti muntwitwa mo akoma twetia na mon sene mo kon bio amen. Great. Eda ye hwe asemi a esi ewo Deuteronomy chapter 10 de koya opening hands na aka mai ye hwe Onyankopon ne do ene ne bone fache na afi o ka asemi wo ho muntwa mo akoma twetia na mfuni be na yitwa kire yen wa hase your penny Bismarck yadawase eda abusuafo a ne mo ya desua so ase sansema yenua asore penny Hansen e kan yi e asem amu edu na san ye enigisem esanse se utwa wachi na wohwe nia asie Moses on narrate the experience of Israel for abedu bibia odu na so otwon wadwen si ni esi wo Horeb so eni se de Nyankopon eni anje ho ba wohwe Deuteronomy 10:1 and 2 na yen kai se Nyankopon ni Israel for wa pam na emransem duna na Nyankopon atro ma Moses di kan koje no it was the seal of their apam no and na so apam na no and it bra Moses ba no be hu se waye ohuni a ne te se nyame foforo bi no na obubu ode abufu ebubu apam ohuni no emransem no na che se de na Moses e kan say the covenant is broken covenant bi ani obium all right esan se adan mwanya nyame foforo bi aka nyame ho nyame no so na de ne fa no ho na se nyame we etumi frɛ Moses aka say san bra beji apam ebeji na mentro apam no foforo de a na de Nyankopon e ka che Israel for ne say mafome mo break covenant ne de nanso me de achemo that's right na me de achemo no me san e de apam ne si ho odwen ho ese woni obi wo ya addition ne say prempen no cry wo Deuteronomy yes ye premu woni obi wo contract na ubu famu de a enye easy say nipa na ono no edi ne famu wadi ni dem no kure no enye easy so obeka say branian sanye fofo usually no wo na obeko akose say menu amafom de ba ha Nyankopon se yembra e kire Nyankopon bo ne fefire a Nyankopon wo man na enumu na Nyankopon sign the afutuo enam Moses e tu Israel for say listen apam na menum wo ye no ehia sachare bi wo mu na sachare ne say muntwitwa na say munsunsuan makoma mu na den makoma moko amasene mai na kesene ne no so no mungum ase kire sen because we share the word bro focus mu as circumcision na ekọ ekira ekọ yeja Abraham a Nyankopon ne ye apam a ekọ ba se o se wetwa otwetia
ɛno nti no ɛno na establish apam na say covenant no na ɛha no sɛ Moses ka sɛ Israel for entunsan wakoma mu ayɛ sɛ we say wakoma mu a wontwitwa wakoma mu a that what does it mean so wonko fa sika ntwitwa wakoma mu no de Nyankopɔn pɛ sɛ oka because the word circumcision you know in other places in the Bible no ɛsan gyina ma nneɛma foforɔ bra Nyankopɔn frɛ Moses no Moses can say brofum no say I am a man of uncircumcised lips. Okay. They just say obi a mano enti Oko Jeremiah so Jeremiah so say circumcise your ears. Oh, it is o fact the word circumcision so unya botre context na ye kan wa ha no wa hu yi. Na ha no Nyankopɔn kan say Israel for se mo betumi enemy apam yie pa de a ene de chi se mo de madwen makoma ene mo bibia no ema me eno na ebe ma mo atumi adi apam no so yie na mo mfon se de mo afon ba ko no na de san to so mienu ekon kesene no de Yakopon pa se asode wo mo afa dodo na asode na wo mo afa nti no lead to divided loyalties wukro ya wa ha ase osan wa ha if you say perifo bu be say nipa ba wo de wani hwet wo de wani mienu hwet so akuma wo sa either say wo nyame afa ana say wukro ya wo ewiase ana say bonsam afa nti mo hwe ya Joshua esan to Israel for where say se nyame ni nyame amon pawo no esan say divided loyalties na ya de na ha Israel for nti na Yakopon na Moses tu for mo say either say munsuan fa makoma ne mo bibia ma me na de toso mienu no so munyi divided loyalties adwen tantane as wo ha no emfi ho mo anye emfi ho de a apam no esudie ebe di amamo anye saa so a abre nyina no be fom me na emfa enigye ne nhira so embre mo nti se nyame na Moses tu wonfo se won sunsun akoma mu a de ne nyame epese wo ye no no sa me da se pa da wa to bo acheche mu me da se me amani ache se ne wasi acheche mu so opening hands epese oka bibi esoso me da se say circumcision no part na me de kakre ka ho on say no kind of contest senia obeka no egina ba bia ye ka no na word circumcision na nkasa ne meaning no e kire ahote ana ahudwira that is all because we hear physical contest na or the man say emema ye ntwetwetia no a in the medical terms no we foreskin no free ho a ema wo hote if you say medically no e kire say for etimi foreskin no a ye nyiye no eya na bacteria bebre millions of bacteria a chifi nti na onyame pese ye ne sa na oba the word no na ye nya circumspect the circumcision no say wutimi egwira wo ho a then you become circumspect e kire say obibia wo ye bia e periperi yo wo ye ni yie wo ye no ne kwan so ewo ahotie mu nti so wo hwe a first one na Moses ekọ soro Sinai se okoje mransem du no enhunu wo ba bia se Yakopon se ono na ensina abopunu mienu no ne nimu ane se Yakopon na de abopunu mienu no ehye ne nsem eno wo de baaye we the second one no a okọ no esanse na Yakopon afedi onimu se opese nipa no a ewo involved no omuye responsible na omuye involved kakra nti no oma Moses esina abopunu mienu ene adaka that is Moses ne part no Israel for no de no ena okire omo se sei de se na yoda kan ye no se mu betimi adi mransem anase mapam ne so a afei de munyi saa mo kona masene no na mu twa makoma kwetia that is make your heart pure and clean enye se me kan awiye awrade a medimoni o meye but ye hihye makoma mu no munye mfiri ho that is the meaning ntia o se omuntwa makoma kwetia no saa na Hosea ekai Micah o se munsunsu makoma mu enye montade mu na monsane mra awrade nchen that is something like that bia unyame de friends yenye yemra yo meda mo ase pa meda mo ase se mo aye ne sama yento aso na fe yenhwe Deuteronomy chapter 10 17 to 19 ho ansempo etuturu ho no mo sanse ho eka ebefa yenka abosam no na fe mama o elda boama akasa ho okay nti verse 17 no na Awurade mo Nyankopon ye enyame
mu nyankopɔn ne awurade mu awurade onyankopɔn kɛseɛ no otumfoɔ a ne ho yɛ hu a ɔnhwɛ nipa anim na ɔnye adanmudeɛ obu atɛn ma awisia ne okunafoɔ na ɔdɔ ɔhɔhoɔ ma no aduane ne nkataho enti monno ahɔhoɔ ɛfiri sɛ moyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so awurade onyankopɔn na suro no ɔno na som no na ne ho na bata na ne din ho na ntam na ne din ho ntam na ka medase amen great nti Adabuama yen show sa akenkan sem we a part of yen ka bosem no ade ne yesua free sa akenkan asemi mu sɛ yɛhwɛ sɛ de ɛda kyerɛkyerɛ mu no mmra Mose ɔkɔgye mmra no na afei deɛ di ka no ɔde hwe hɔ ma no bubu yɛ na deɛ ɛnam bɔne a na nipa no ayɛ nti sɛ yɛhwɛ every that angle a yɛbɛka sɛ onyame hunu sɛ Israel for say they become strangers in his eyes because onyame na ne wɔn nam ne dɔ no wayi akyerɛ wɔn nanso saa mmere wɔn apa wɔn ho wɔn ate wɔn ho afiri Awurade nkyɛn na ka onyame wɔ bepɔ no so no wɔmu wɔn ko betumi ayɛ dɛ a destroy wɔn nanso ɛnam ɔdɔ a wɔwɔ ma wɔn to wɔka kyerɛ Israel so sɛ onyame ne dɔ na yɛmi a ɔde ama wɔn na afei wa protect wɔn wa bɔ wɔn ho ban wa nsɛ wɔn no wɔn so ahyɛdeɛ bi wɔ hɔ a wɔsɛ wɔn so di so na saa ahyɛdeɛ no onyame da ne ho adi wɔkyerɛ ne kɛseyɛ a wɔyɛ wɔkyerɛ who he is sɛ onyankopɔn ɔyɛ onyankopɔn baako pɛ sɛ deɛ esua no last week no onyame foforɔ biara ɛni hɔ so say God is the Lord your God is God of all gods but nyame foforɔ biara ɛni hɔ wɔyɛ memfa no sɛ borɔfo mu yɛbɛka sɛ figure of speech nkyerɛ sɛ nyame nketenkete bi wɔ hɔ yɛnya ne yɛde yɛ adwen yɛkreti onyame in God's eyes and there's no other God is the only one nti sɛ onyame yɛ nyame di a na ɛwɔ sɛ ne dɔ no a wayi de akyerɛ yɛn no yɛn nso yɛyi kyerɛ afoforɔ na afoforɔ no wɔn ne hefoɔ wɔse nyanka awisia wɔn a wɔyɛ ahɔhoɔ anaasɛ ananafoɔ wɔn a wɔn nka yɛ ho wɔn nyinaa no wɔse nyankopɔn dɔ no ɛne nyankopɔn ne bambɔ a ɔde ma ne ma no ebi so wɔn so na onyankopɔn nso so ɔyɛ kɛse si yɛhunu sɛ onyankopɔn yɛ kɛse a nyankopɔn anim no wɔnyɛ yiyimu nyankopɔn nyɛ nipa a ɔkɔpɛ biribi afiri no a gye sɛ ɔkɔtua bribe na sadly no we live in a society asamere no saa na akɔyɛ mpo asɔre fie wokɔ ɔsɔfo hɔ a ɔsɛ bra consultation ɛno bribe no abia no wokɔtua sika woabɛtua kɛseɛ na sɛ ɔsɔfo ahyira wo kɛse but God is not like that yɛnyame no a yɛsom no nyɛ saa na wɔteɛ nti aha no ɔma ɔmo ate ɔsitie because they disobeyed God mmara Mose wɔkɔgye mmara n'aba no ɛno na ɛkɔbaeɛ a wɔsɛ Mose wɔsaa kɔ twa abotan foforɔ na wɔde nwene adaka de kɔ onyame anim but sɛ yɛyɛ sutie di a nyankopɔn ne dɔ no it will penetrate through us to others that's right yɛni ɔhɔhoɔ ɛne yɛni mamfrani wɔ baabi a onyame anim no we are all equal but yɛde ba asafo mu a yɛde ba yɛ afie mu a unfortunately no sometimes we behave like that okay yɛtumi ka sɛ na wei wɔ baadabɛn sɛ yɛn nyinaa yɛpɛ onyame anim a adɛn na wɔ baadabɛn ba mu we are all equal before God nti onyame ɛde saa nsɛm ɛɛbɔ yɛ kɔkɔ sɛ wɔ sɛ yɛyɛ sitie ma no okay na afei yɛsom no nokware mu yo medase sɛ ɛdagye pɛ sɛ ɔde kakra ɛso so yo pɛne ɛdase yie paa ne nkyerɛ mu na mehwɛ title no a ɛmu yɛ medu nyame se dɔ ɔhɔhoɔ yɛwɔ nyanka yɛwɔ nwisia yɛwɔ ananafoɔ mɛtumi ahyia bia I can treat them good. I can treat them well. Emma some nkurɔfoɔ yi obetumi ahwɛ aka sɛ me hyia me nua yi anaasɛ papa yi a na me nim no ɔhwɛ
but nyankopɔn anka sɛ treat them well or say love them. Yes. Some nkurɔfoɔ omo ho adwuma yɛ den o nwisia enyanka ɔhɔhɔ but God says love them. Now once again because adesua no say emprempren no kura wo de tro me say your current situation away ye won nwisia wo ye nkyɛn o ye won nyanka wo ye nkyɛn ye wa hɔhɔ. Do we love them? It is not enough say Obama na feel comfortable. Yes. It is not enough say Obama na ni agi. Yes. Manenten kan ye ma ahɔhɔ etiti ye mfie mu ye nsɔfo mu ye nnwuma mu nten ka say ye dɔ wɔn. We don't have the ye ni hwee a ye gye feel mo say ye be mo mo dɔ. Na ahyɛde mu ye du. Na say that kind say nyankopɔn Israel for at a point many so be ananafo man nanso odo a woni ntino o sanje omo baba ka ye fe Christopher ne titiri me na kwanhwefo no ye ni any other option see e be do nipa wo be form yen in even the process ye on papa no but ye ndo won isan say nyankopon ahyede no great me da se pa say da wati musama me da se opening hands me for one point to say nia ya wo wiase pa ene say obi a wako a similar situation bi mu na nyame adom na yi na free sa situation no mu na ode adekoro no a yedi di no ana enye no de no ode di obi and this is the tendency, this is normal unfortunately the present truth no a woman no Israel for say ye pe obi a oye wo hoho wo ba bia oye slave e wo ba bia anye no de Nanka na person ye treating no well and ye Israel for in fact 400 good years generation upon generation upon generation ebi a ye start ye omo start ye no omo ni ho ne ye wo omo tun mu ni no omo nim wo Hebron nyina ye say omo ye nkoa ye wo no e wo ai Bujumburam yes ye wo no e wo Syria for for home person ai refugee camp and the Israel for Hebron they were like refugee camp na omo wo Egypt na omo sufre nyame enti o heje Exodus no a o se na nya omo sufre na durumasum enti emra so se me kai me bohye no na me koyi omo but ye penipa so no omo treat ahoho bad pa wo wiase a up till today hefo a Israel for kire say Yesu parable bi o ye o say obi a na odeka 50 yes na ohene de chair no okoto ni nua no abɔ minim but we do it a lot o mpanifo bu bebi se fidie chi abo a ni sunkum oja no nso a ni sunkum adofo no ne Yesu nyina no se ebekɔ nanim ese yehu se onyame ne wokɔ mu a ɔma wo ho tɔ wo a ne utimi da ase hye nyame animonyam se wayi wafiri mu no emfasa wo nkodi obi na se obi a wonni mu no se wo hia no se ne elder kan no enye se wo pɛ na sem keke wo se wo dɔ no se enye deep love a wontumi enye ntoa so because obi kura wo ye ma no na wase ye obi wo ho a waboa no kura no wo be shit kura wo da so no mate se obesesa aduane apɔ but does it mean se wo be gya hoho nyina no Jesus say do mu nyina yo me da say pa dansa na be ko em say sa asem ya ye kan wasem ye asem a se de da kan ne mu do yi na ye nyina no ye betimi apply to ourselves because bia ye wo say ye nyina ya hoho but sometimes no in treaty and who right say obia otu kwan a me fan say the first 5 years no wo fa enoma bebre mu na fe wa settle down now we adapt to the society. That's right. This is say we are part of the society. We are British. And the who be eba umu no hu say oh we dey free Ghana buy enche. They are 20 din. Send the panel send you to the tiwo. Ndi adesua yesua no sa marriage. And as obi wo Ghana so the same na happen. Sa. Ahoho eba omanum send you to tiwo. Yanka ise mre bi yeso yeko ya ahoho adama bi so mo pam yen send you treaty ahoho ndi onyame asem no eye no kware na it repeats itself that way ya brabum the onyame aka no it never changes but ye na ye sesan ya adu ye hunu se ho we dey samre ma betena senti
onyame asɛm no mfa me ho nanso yɛde bɔ bra ɛboa yɛ nyina nti yɛnkɔ so ne yɛntie onyame asɛm ne yɛmfa mmɔ bra na ɛbɛboa yɛn yɛasetena ɛne anamo a yɛtu akɔ onyame nkyɛn no great amen madam ase pa madam ase say mo akyerɛkyerɛ me biye say GD4 so yetie sa addition because addition we no ntina ɛhɔnom no fiti hɔ eba nyina Moses ka say Israel muntie no because I say ne very very important I think say hana nsɛm ni nyina egina ye kwa ye tim pintin kwa ba nyina no me say nyamesom na nkasa no ahase ne babia egina pa say betiti awo we no krampo nye treatment or say ye ndo wo mo da na the word na bae one hwe ya be say treat but we no say love not just say treatment graduate treatment of be emanating from the love exactly you know I think say ye nhye no so pa ye na ye nto aso ne ye nhwe osaka nsɛm bi wɔ Deuteronomy chapter 1 verse 6 na 16 verse 19 on so yɛnhwɛ sɛ ne ɔka fa judge righteously no so no atentene na yɛmbu no Deuteronomy 1:16 bisa 16 no say na mehyɛ mo atemufoɔ no mmara brɛ no mu sɛ muntie mu nuanom ntam nsɛm na mummu atentene ne onipa ne nua ne hoho ntem amen sky your friend is saying so 16 and 19 no verse 16 and 19 also chapter 16 and 19 also also Deuteronomy 16 19 verse also or say nane atemwani nhwe nipa anim na nye ademude very good na ademude fira nyansafo ani na edane atenefo nsem ani butu amen enti hansen de what can ye hwe imprimprim no kwasamo a ye betimi asufri your friend said Deuteronomy we want to osha how do we reconcile this with Deuteronomy my free say we dey mean go Deuteronomy kra because if we try to go to Deuteronomy we mu kra there say asem god ye hack ye ntimi nkan wie yes additional my ade bi say ebasa atemusem ene misjudgment ene say obi a ne o mre ne woni sika okunafo enyisia ahoho omo asem a it doesn't matter the time emfa mre no ho emfa biaye no ho emfa ho say oman a yatimu no sika wom anaso omako omonim Bruni Beka said it doesn't matter developed or not developed nation. If I will be a baby, I'll have again say, oh, ye my Ghana muana a developing nations nena about Temua Eden, but Obakrum Hanomwa. It is very difficult. Say, Usikaninu Hiani Benyasem Akokot. Na ebeye the other way around. Na Uhiani Bedibem. Makuma Kona, yeah, this is so clear. Yes. Na asemi a woka wo hoi eka adamudie enye adamudie ni ade won say ye ka na ye de we no woka judge so yes but e do bi ana ye de ani akosi akesefo bi so but ye nim say ekoso but ye kristofo yi a wonyame e de Deuteronomy hu premprim kwagesem e ma ye nse enche na kristo abeya o the time a woka we ya kire wo mo no na akaka kire bi na o modu bo sha asase ne so e na all ye recap na wo hwa Deuteronomy ngoma no eye ngoma eye the pivot of the whole Bible pinnacle futu sema wo ho no e wo ho ma obia if you say oyi Israel for no ti say obi a friend prototype say ade na bi ase nyina nya ho pese wo ye no e na wayi omko a ti say wo besi dan na architect no wa draw plan no e bi kro ho mutimi ye no physical 3D na obehu se dan ni si obaye ketewa bi ni si ho ba dan na nkasa de na eye ne kese a ye ba be sa na oye Israel for no ene Deuteronomy na obi beka se e ba mransem du no ba bia ni ho a ye ka se ye di mransem so a mransem du no so a by letter ye nka no ba bia se e bia kohwe nyisia anahwe ekunafo anase we say but no kwase me wo mu se last week adisua no ba kwa na ewo mu no o say Yesu sam ebo ni nyina atofa or say first one on your dimu pa na say do awurade wo nyankopon
wakoma nyina wadwen nyina ene obi bia na ne etoso mienu na omo amisa no osan de toa so o se do yonko se wo hu ti se wo do yonko a eno na eba na ne mede toa so bia mu nse ne se akenkan se akenkan yi enye Old Testament nko a na yehu no in the New Testament no so ewo ho emrenti I'm just paraphrasing o se Yakobo ngoma no o se nyame sompa eho te ewo agye nyame anim eni se obi kɔhwe nyisia ekunafo ene mobrofo na wayi won ho afiri wiase nkekan mu wei na agye nyame nani so enti when we are talking about Christianity it is not ana say nyame sompa ema yen sa nkwaje ne apam no a enye enough so obeka say wayi letter of the law o kan ba ko ma yes ne na Israel for ne ye no o kan letters ni nyina o say o ma ye ni nyina but the weightier matters na Yesu kan ho asem no de na o mo ye firi ho o tietia akunafo so o mu atentene ye kan atentene ne a enye sese bi o ye judge nko o ye nyina ye nko school nko ye judge but sometimes utimi dia dance kunu mu bi go obi so a senka yesikani bi na be ma usika anaso wunim se obenya nanim adom bi a utimi kram tro bi ma no ana wankasa nkasa obi wo ho asem bi a wunim you don't know penifo se suhyefa yemua enso no uti half of the story no na wo de nam ni nyina no eye ebie niko se na elder kan first no ofiri ba bi aba soel ana waba kuremu obi wo wa wonim se nipa ni nim left from right enti no otimi sisi no ne card hye ne bottom bi kro de ngodo nkrata adom ne se wo fanya adwuma nkakra sika esen ka wo de ma no for account so do so wo begi a obi be ka kro menibi enye obi ti wo fie obehan kakra chese ensuo kura wo bukura bi adware kura no a hey na ubu nsuo dodo o mani paso mo nwono because oni ba bi obetani afa ni nyina kasa nsem a ye kan ho eti onyankopon e ka kire yen se ye betumi aso nani a esese ye hu mobrofo mobo yeso ye mobo bi but sometimes na the elder kan no say do ba bi na say ye conform to the society a e green say we have arrived but ye really fisi ye nyina akra ye ahoho wo Ghana nso a wo so ye hoho sa eti boa wo nua hunu ma obi a onibie it is not ne ubenya free nipa no honti na wo ye ne papa na emum ye papa se ne Yesu de no ana onya hwe free ye ho nso oye obeye ma ye yo se ne ma cheche adisian yi mu de akoye pa yen hwe yen kenkan sama edidi so na fe yen fan sorry yen adisian so yen hwe Deuteronomy chapter 24 no verse 10 Deuteronomy chapter 24 verse 10 echo 15 and I feel so no na ya hwe James nso James 1:27 na ya kan ya free dia fa 2 no kwapem 4 eno so nsem bi wo ho a emu hia pa se ye ne achifo eche ne nya emu esua hu efa pure religion nyamso a eho te pa ye nhwe se ne Deuteronomy e kan wo ho Deuteronomy 24:10-15 no so wo di bibi fam oyonko a nhyene ne dan mu nkoje na wowa adi ho na gina na onipa a wo fam no ade no mfa awowa no mrewo wo adi ho na se oye onipa a odi hia a mfa na wowa no na owia kɔtɔ a dane na wowa no kɔma no na ɔmfa ne ntoma na onhyira wo na enya wotene ne wo Awurade Onyankopɔn anim 14 nhyɛ ɔpaani mobroni ne ohiani a ofiri wo nuanom ana ahoho a ɔwɔ wasase so no so ukuromu no so da ɔyɛ adwuma no a na mano na paade na ma owia nkɔtɔ so efisɛ odi hia na ɔde n'ani ato so na wansu amfrɛ Awurade entiawo na anane wo bɔne amen afi yen hwe James nso de no James chapter 1 verse 27 no na afi uwia na wakan chapter 2 verse 1 to 4 no am say Deuteronomy nsema wo kan de minim se na Moses na oben na onya vision bi se this time he say no so no na minim se na ye ne se omo na okasa kira na se o kama ye no so because it's just like today mamemo na ekoso
everything that is happening today no Yes. na ebi because of that time no but near ehu ni say there's that time no no mu hia ne that time and ye hia no more we say then e cost even more nti ne na e cost no ɛna na Nyankopɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ mo be kɔ bɔhyɛ asase so yi ɛnoma wei anyway na mehwehwɛ afiri mo hɔ na mo ayɛ me man na ɛnɛ sɛ saa time na ehu hia ɛnɛ deɛ em sɛ okay so ɔtwerɛ no even more detail well James 1:27 mema elder be kasa we no ho James 1:27 no sɛ me bɔ so kra first so nyamesom a ɛho te na ɛho nnifi wɔ agya Nyankopɔn anim ne sɛ obi kɔhwɛ nwisia ne akunafoɔ wɔ wɔn ahohiahia mu na oyi ne ho firi wiase nkekan mu amen ye mfa so ha ya na mema elder kasa ye mbraniti elder hwakenka sem mienu ya kan boma ya kan yo principle ben and as a share ben na ohwa ɛda hɔ ɛma yɛ kasa nyamesom pa yɛbɛtumi afa free sa akenkan sem mu yo unia me dase da unia masi bio me share addition we honestly nanka me pese me kano said ya actual no ha because pese ba fam ye ba ya current context na dia me hu ya ne say me dia me kan say Nyankopɔn is the first human rights advocate yes yes na Sabbath school no so e kan o say again we see the Lord's concern for basic emphasis in a basic human rights or human dignity. That's right. As I'm saying, nyame say yeti asase so yi ebedu baby a me nyame so ma be bo ho bosia e bia e bia simo nsam nti no ma be bo bosia kakra na bo bosia ye nkomodie mu no metumi ka say oh metumi me de bibi besia wawa emre say nanso emre no bedu no na e bia mantumi ambedi so nyame ken ye nuanum bia ye hwe ne anim ati hen bia di adanse se ye wonuanum bia nkrofo wa ye wonuanum mmoa bia wantumi ndi wo hye so na obehu se ahomache a nipa nada no no abegina ne puna no bomu pam asem no be kwakọ bi se ni nan se o de meka na ontua aye na Nyankopɔn se obi de wo ka no wo ye nhyehyɛ na wantumi ndi so no no ahyehyɛ mponi a manko enkogu n'anim asesa ana the real fini say nipa no otimpotamo bi o nyawo ye no it is sending a message to the community no and neighborhood ne say nipa we say no tie wagu n'anim ase sa owabusia o e bi obebo obusia ye ne yire ne makura anim sa nyawo ba obeye kikikikiki na ni onyam kakra wo no na fi na abono sa o belong to adwuma asafo you know san hema we na nyame ka se nipa no mpo andi so anyabotere na pekwan bi so ne nipa ne nka ne yie esan se wan hwe yie a o bre nipa no ne kra ne sunsum ase na de to so mienu o se sempo nipa no eba no mpo se ode ade bi asumbo ne esi awawa na wa utumi hu se ade we ehu behia nipa na mre bi se ya safa kuma no se yusu emre enti no yusu the word clock e wo mre mu no omo mre so no clock na ya ade asumbo and a protective awobre mu because a dusty environment no heat and so and so na assign a protective from dust the inner clothes now one cloak no na protected no so that if you and can the way inside it's a cloak ya dey na sombo Nyankopon say sempo nia ne ho a kire no abefe no de ne clock esiwa wawa edi anadwo afekoma no wanka say ono mo na akwane baji o wo say wa afekoma na se menu afeda fada ade achi a misan dey replace wawa no nyame kire yen say ye ne ye ho tete no e wo say ye di obuo nini die bi ma ye ho esan say ya nhwe ne yie a the image of God Latimos imagine dear o gunyami image ase o bring nyami image ase e woni pemu an interesting thing osan kan o say se nipa ne ye adwuma ma wo a
na ketua mmerɛ so a tua Suka. me nuanom India de sɛ nipa he na ɛyɛ adwuma ma ɛnɛ a waketua mmerɛ so a wɔ masters ɛmfa half na wɔn ka sɛ bosome no ɛpɛ mu a mede half bɛma wɔn anaasɛ otumi ka sɛ okay metua wo ka deɛ sike ni ɔnase metua ka na ɔbɛpene deɛ a ɛnɛ mɛte so ansa mede ama na mokɔhyɛ adwuma saa na mohyehyɛ no nso saa nkɔfo yɛ yɛ sɛ nyina yesu nyɛ yɛ kristofoɔ but ɛno na James ɛtwe adwene si so sɛ yɛnya hwɛ yi wɔ hɔ ɛsiane sɛ yɛ akwanhwɛfoɔ ɛne akristofoɔ aka nyinaa no titiri akwanhwɛfoɔ yɛdu James 1:27 ne stretch out to chapter 2 verse 11 na ne a linking it to mmaransɛm du no ne a kan sɛ nyame a ɔnsesa nti no mmaransɛm du no so no ɛnsesa na obu baako so na obu but James hwɛ context ni yɛ James say nyame na ɔka sɛ fa nidie ne obuoma enyanka ne yi no because he doesn't change and no anything na the home that the mmaransɛm so doesn't change so the God who requires you say treat wey you know the same God necessary the mmaransɛm so nyankopɔn and separate mmaransɛm no so die from adɔyɛ ne nidie ne obu edema enipa na no na James yɛtwe adwe so sɛ si yɛbɛhu ne saa deɛ a na yɛn nso yɛ prempren yɛ mmerɛ yɛ current context yɛ wɔ mu yɛ deɛ a ɛna yɛ so yɛ nyamesom bɛsɔ nyame ani si anya ne saa deɛ a ɛna ne Israelfoɔ ne ayɛ pɛ because then any difference bi anim I think say asema working menya nanka ye to aso akan because you see how it is what be ade nani won say ye nyina in one way or the other no ye ndi saa de we so ye ya Christopher e say obi betimi abɔ obosia na odi bibia besi aroa na winter yi in fact say duvet na odi besi aroa na obenya no duvet na wankasa say tun say no better no what me survive winter na wasan de akọ ye kind of open answer asam no nyina ne say contest ye can o Deuteronomy we are talking about some 3,000 years ago a long time ago na saa time no na obi wo bibi odi si awo a eti se ne wato mortgage na wo dan nyina si awo because saa time no mu gina sere so obi ansi dan nti ne owo a esom ne bo pa se na elda kire mu no eye cloak no ma na mu di si awo pa no eye atade ni muso bible no kan ne ba bi se omo nante emfie aduanan a omo ntade antete but ne na ebo omo ho ban wo mfuturo esere so na omo nam mfuturo enna awo no nso ewo sere so enu na na eye na we se obi a ne bibi esum ne bo pa net se ne shelter ka wasi dan na heater ne bibi awu na owo filters ne no ma na ode abesi awowa na ebia because of bibi nti wafa o ze ne no the program is different and now kwaji loan na bia bank nti enhu ne yie papa but me so me call the other way round me pesa me flip coin ne kakra o ze Bible no kan nyina no o say na wanya genuinely no so you hear ni na say wanya ntua but you mu bebre nso wo ho a wo nso you Christoni don't go and quote this Bible quotation na wakwaje obi bosia wonim se nipa no nso sebi one na busua na tie na boapaye wo sika no wo ko holidays but ne okwaje ni sika no mpese wo betua this does not cover you because omo a no cover seriously because you nipa bi nso wo ho a omo ama obi aye papa ma ne nsasi fam ama se say na ho kire abasa nipa no so a ono se say no nso no bi kura wo ho to why don't you go back and reverse the quotation to help that person but wa hwe wo muwa nti mpanimfo ya o se papa ya asa a sign ye wantimi ama papa nko yi nti timi ni amesrew don't use quotations to back your evil doings the Bible crosses obi beje eyi na say ya me wo sika na odi betua nti mebusam crosses ni ono so taage bosia no ono nso sebi na chese mempese mekọ kese nti no enkyere se ho kyere wo a enye se obi boa wo ba wo so obi ho kyere wo na se obi boa wo a be dignified enough say wo mani panon so
emma de bia say o ba beta wo ka yankofa quotation that can sword yeah kan ni nyina no noma mienu na me fa free mu so de wakɔgye bosia ne de wantua ni nyina ni gina the reaction so obi abɛgye unza de adesua yesua ni nyina no o kan ɔdɔ ho asɛm so menua bi ɛwa ho kyire mu na mama ne bosia no wantimi amfa amma. How do I react to that? So you call your krom Ghana cry it means baby or what obi at them no ntimi ntua if you work to me to chancing then so ato abono. Is that how a Christian should react? Say obi kura na you kutu no pono but yeah Christopher no you say so near the car no obi e de no be see ho etua ye ka Christo Yesu. Nti nipa no aye treating is an ye huru said the other kind is the image of God. Nti how a kwan ya mefa so treat me nua no eno na be gina ho ama asem ya ye kan no ni fa pem no pa ye timi ate ase ye so me nua wa beje mbosia na makoje makopa no ho ntoma wona wo mu no ongu enam se wonya ntua nti na emom se me hu no mobo na me ma no mbere na me kire odo kire no ebetimi so akreke ne mind and say de me yi so enye nti wo say me ye de me pa me ho achi na me ye de etene nti ye hu no afanu mi no say so obi yam from so a ye say de wo kum a o so fum nua nti se ye nyame achi difo a ye ne yesu ban no e wo say reflected that of God. Great. Madam Asem say addition we no agidifo na me di kan no say o misses a particular lesson where ebe hard dream pa because as disua yesu an pa ne ne nhunu to say mpunimpu de ene ye koba pa ye nsama ya bobosi be kasa na Moses na kasa che Israel for but that's how they share asetina what me say na ye na o kasa che direct manya na nka disua we yesu because abra na omu biebie ni so nyina hu ba bia wo sintowo hu niema bia wa ye in the past ni se ne wo nkrofo adili we ye Kristoni a yesu ani na ma ye nsua no kwa wo ye ma ne nsesan ya brabo na ye dane mfini ya kwan so because ye nso ya ba begina ehye na no enche bia Kristo ba say that so te sa akwan no mu ana say ye obi ba say we are fighting an already lost battle entine moma ye nhye no so sa next week nso ye de ne etosu ensia no de ebebre onyankopon enhya wo ba bia wo biara mema Jafet Ashra edition so amaye enyankopon ye da wase se wo do yen eno nti abre nyina mu no wo kai yen na wo da ye sinto edi kire yen media megitim se metosin sana minyan ma aso ye gitim se etosin saso na megidie se ne o tie ne o hwe bi so egidi se otosin na wo do yen na wunja yen sa enti no mesrew so ye muna boa yen Amen. na peja yen esiye na fe yen tumi en reflect wo nyankopon se de wotie odo a wo ema da santi obewuji yen kwa bran yen aye obone na yen nyansa kramfie ye bone ho mpo yesrew ma yesu yen nyasa odo no bi ma yen ho amen titiri wona wo ye mre ewe ya sitine mu yes yen twa ni hwe won ni yen nhyira ma won yen do won na won so osu frew no osere nhyira fi ho ema yen a aye nhyira ma yen de chenso ni esie ni se enche na obeba na ode adesuan esiesie yen na eboa yen ma yen nyina yen kenya yen ho na esiesie yen ho nokura mu na nche na upie a wabeto se yen nyina no ya asuti ya ma o wabefa yen akudi da na sada hwe yen so na koso hyira yen o wado mu nti amen Amen.